Original, Yamon Pie. So when you young page out in what the would know was him. No pens of Fabamu Casa with 2 million wanting so. The found whom you know, Shannon, I see him so what do you know was him. Amen. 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 Young for Bible now, you need come on. Catch only yourself, so far not trust more Kuwait, one more Qatar, one more Saudi Arabia, one more Dubai, one more on the side, Afghanistan. Crying, gramophone close on. Mama Densa, some time better in a year. Now, what the Abobra? A summer any Pabako fashion. Very am a song cra. The Dambabin or Hinibisa, member Del Romano. Now, Yamian, Del Romano, Wakatium. Indeed, a dear be our ya. I catch your woman who ye. Yes. A dear be our ya. I catch your woman who ye. Dear Catriano. A Tadabia not watch your home. But I dear be our ya. Catch your woman who ye. We were Katria, our Juma Millianum. Indeed, my bomber jump was a man not dear Bamia Yimadi. Nama Katria bombing. Indeed, Miss Sababia Boame. A Peggy ye. For Bible ne be a look. Look at some pa. A Tremian shot. Look at some Petremian shot. I'm on Casaka Cra. A Tremian shot, Ninchiche Mo. Mammy a carefree bako. The Bible see a dunai. Na yadi ashe abrabom. And somebody be kawa anyabu apayo. The me hear you against sakra. And somebody be kawa. Wodi adanse ese me ma ufie. Wodi adanse ese obi amaka ho asam nkyra me. Nti se nyame ya domina se awurade asam no. Ebi ba nkyra a ntampa no osom. Bible says about tia semina emprimu akoma. If you say one kasa no, we the mo mraka. One kasa we the mo abosome dodo. One kasa we the mo mfia aka. Ubedi na asasi so. Shanon so. In this adjunct asamina ba wonchai. Na so preto twea. Ebi adano na ya wonkwaji ada. Onshi anu awu bonim. And so then Kawade did not some brow. So about genuine yankwa. Kima this idea no come as for the answer. So about Fraketua crown or Kenyam Sam. That's all could do her. That's more about kind of 4 Abrahua and Mabufu. Fenijaji, what you say? Fakuma Paji, not gonna ho. Now you Subabia free Abraham. Natimia Bow, a Peja would wait ye. Oso ini aban ye ne be dede enti anapa me hraw ebi awe sofo ebi awe difo mama kan say we sofo doesn't mean say we 100% righteous we prophet doesn't mean say true di won kwangumam yes there were certain things ni o ma bi o abrabom a it just we you free o abrabom what you say yesu ka sambi Etresi kaneno. Osi akana dia baako. Onso dia na akaw logu. Sa kwano dia na akana dia baako. Akọ bi nso dia dumienu. What do you say? Yes. Na ko bi dia baako, obi nso dia akadu. Nti bamaden. Yankenka look ngoma no. Etremi ansa. Yansa dia bi ho. Chapter 3 verse 1. Verse 1. Osuboni Yohane asenka. What you say wakano? I said John the Baptist, Osuboni Yohane asenka. Na senka obakanyam sam. Obosu anso obakan sam tell Israel for. There somebody here. What can I say? Obakeka hinia bi asam. Na Caesarea Tiberia hinia fia etosu dunum no. Edunum no adi akonya. A Caesarea no adi akonya wo Rome. Wadi akonya 15 years. Caesarea. Yes. Wadi akonya wo Rome 15 years. Amra John the Baptist say ba Caesarea no. Na akonya na 15 years. Jo kenkai. Osna Caesarea Tiberia hinia fia etosu dunum no. Pontius Pilato di Amarado.
what do you say? I'm not going to feel doing what they say. Pontio Pilato. Pilate, Ebedi, Akonyo, Judea, as a governor. Na Herod di Galilee mansini. Ana Herod, your friends are Herod, and so di Galilee for him. Na nini Philip di Turia ne trakodi ti asase so. Oh, said yes it here. Nini Philip na oku no fa na yere no. So no so your hene. No so your hene. So they say. That's right. Hey, no so di asase mienu so. Turia ne trakodi ti asase so. Asase so. Na Licinia di Ebile mansini. Ana onipa ba ko ye fa ni say. Licinia. Edi Ebile ni. Edi so di Ebile amansini. Hene. Na ha. Apart say me come to your case so for we started preaching no. No pokuare edi asante hene. That's right. So they say let me akansa. Enti yan toso. Osina hana ne kaya fa di sofo panin. Munti asamni yo. Sabra na mu no. Na sofo bi nso fa na hana. Ana ba konso de kaya fa. Di sofo panin. No so de di asofo mpanin fo wo Israel. Yakopon asem ba Sakaria ba di asofo mpanin fo Israel to say the Christian council. And putting forward the same thing. That is yet. Omudi asofo. Asemi. Inti otoblia na me hwede na me sere. Na kayafa anyone ana. Omudi asofo mpanini. Yes. Asofo mpanino. Na John the Baptist be kanya me asem. Omunyina ya clutch for. O ma ebubo omudi. Obia no wa woni ngoma. Omunyina ya clutch for. And so na kayafa do suffer. And so do suffer. Yes. But not John the Baptist once school down. On the radio assembly Abraham so America. It yanti ansam no. Os when Yakopon asem ba Sakaria ba Yohane nchen esre so. Ai esre so. No. Enya fie. No ba yoda ho. Oba yoda ho. Asase nyina so be ka adwen. Asase nyina so. Ebe ka adwen sakra subo. Ko boni fafiri. Wode ko boni fafiri. Say what you do for Isaiah nsem mo mani. Oba asase nyina so. Ebe ka adwen sakra. Wana son kurai. Wana boni pa baso. Wana preach prosperity no. He preached salvation. Amen. Repentance. Unti asemni. Wakadwen sakra suba. The koboni fafiri. Ade koboni fafiri. Say what you do for Isaiah nsem mo mani mu say. Obi ni tiam esere say. Obi ni tiam osere so. Some sheshe rade kwan. Mama na tempo ntene. The person obi ati ayo. Odefo Isaiah shenkombi. Osimu sheshe rade kwan. Mama na tempo ntene. Mama na tempo anya de abai. Ntene. Obesha bo nyina ama. Asem wey, ayasem emu odu pa. Also the first coming of Christ. Isaiah Isaiah sam come no. That's right. Because all do Yesu ni baye as a prophet. What as a prophet? Any nipa teacher baye nyina no, o ma nya kwampa so amfa. Pa. Enti ebi to monchibon kam. Ebi poli. So what am I saying? Ebi to monchibon kam. Ebi so poli. Ebi so hwiase. Me pa chetie ni ye. Pa. Ebi poli, ebi hwiase. What you say? Ebi so to amenam. Pa. Ebi so nante na sasa ne yafuafu nti no. Ofra no osane obstacles. Me pa so me kan se me kire ho. Enti wona dia ne mu ti sa Moses. Elijah no. Nokwasem. Ti asem ne ye. Eli Pa. be brace boy. E kwari ya monchimonka. Na anaso smooth. Nokwasem. Na monchimonka. Enti omo slepoy. Enti Messiah wani Kristo ne baba no. Na o se suma obi mu obaye kwan ye. Amen. O se kwan so. Amen. So the obaye ade to Moses ebi nto no. Amen. What you say? Pa. The to Jeremiah, Isaiah. Ebi nto no. We can know Obadia ebi nto no. Kiasemini. The John the Baptist bar no. According to them say I think say Isaiah chapter 43 or so. 40 verse 3. 40 verse 3. Be your man. 40 verse 3. Yan share the answer na to so. Isaiah 40 verse 3. Aye. O se obi ni tiam se momo awurade kwan. O se abesio. O se obi ni tiam sai momo awurade kwan. Esre so. Na ya se kwan no kura na fu. Moy. A kwan na fu a. Fu. Wa ma ba nyina bom soso. Enti onamo anu akoto amenem. Ono da. A kwan na di ko Nyankopon fu onu mu no. Afu. Enti oni akore ba oni na musa anu atamenem.
ona mu sa no akopembo pem so ya se onu kwan the voice na ba say momo awurade kwan esre so montre nwa prada da so na tempon ma ye pon montre ya prada da atempon ma ye yakopon atempon no I was said them be say free Kumasi akro from I was said them sa akosi nkoko ohuru wa nim straight I was say asene level yes eni kwa sa kafu bam pa o say yan tene no jama so amen to so kai wo me ma mo hwa nyina so but for mo hwa bia no yan fele ni ya me maso ma ni asase ne nyepe na o mra emepo ne nkoko nyina so emepo ne nkoko so ya mra na se ya fele ya ya huru bi po okwan no that's right so ya she ene ya huru bo nhwe okwan no se ya fele ni ya enti John the Baptist ba ya adwuma o ba feel sambo hwa ni nyina na de ya fuafu nyina ya asase obi a no se de ba ya fuafu ba ya asase ta na monchimo nka nya trontrom na monchimo nka aya trontrom na awurade ne mo nyam be yin ho adi hallelujah amen the glory of God is Christ obi a se sa de no so na Yesu Kristo be yin ho adi the apostle kire no na wonam nyina boma hunu nyankopɔ de abai enkwagye ani na ayeye sempakafo afefo atechafo ya ne obakwa no o se obakwa ma wurade ba fa so jema so amen because don't so aya bakire ye nafuo that's right when say nafuo wo adwuma kwa bo nti wa so obakwa no ti asabni no fa so ya bakwa no de ma dem fa zabunda ya bakwa ya ma na wurade afa so aba ho so ya se ya bakwa ya ma grace na wurade afa so aba no ho that's right ya do to say akwa wurade ba fa so aba ni pancha bia no ya adwuma afo na sede so ya bakwa no ya hye kwa no ama dia ya monchimonka awa na brabom dia monchimonka awa na sitrom ya trontrom bibia correct the radio faso aba Toya se enti some ya sofu krankrante mikura yi ya kan say pickers ne shovel na me de go ho na duane nko na hia me dia dio eden ja kwa ne bo Toya se ya just no ya jai enti so many go omo go already friends rawon ya obi o try so the more than 20 years ni on so da ekura urade da on tell on konkron kada on tibida and also da kwa so no akotua correction no atu dudu so dudu ba ba fie masa ya wajuma yo waja se obokwa ma ne ba fa so do to aso kai Isaiah dabi look no look what's it said what you say odifa Isaiah woman so obi ni treme so so rade kwai mama na tempon antena obesha bon nyina ma no abre me pone nkonko me pone nkonko wakam me pone nkonko a me pone jira ma leaders kings so ya say oba bre me pone nkonko ase ya fa ne say leaders na chi no o ma wo leaders na se so ya say oba bre na se free so obeye bibia pe na dia chia no beten obi a wase dia chia no obetra no na kwa monchimonka be ba ya trontrom na honam nyina be do nyankopon kwagye ana amedam wase na honam nyina oboboma hunu nyankopon dia ba san kom se wei na amini amen ti asem ni jo yan toaso wase na ana okate nkofo akwa ofiri ba se omo na suni se huru tiama obi anti hayi jo ya ba ti so wajira ensuru ni wabo otiam sa tiama wo se rade kwai mama na tempontre monchimon kanya trontrom afofu nya asaseta wacha se obrami pone nkunko nyina ase obi am sadu to mu se awo se hunam nyina hunu nyankopon de abai enti hunam nyina ba hunu nyankopon kwaje a nyame kwaje ne wan Jesus wacha se mo na se nyame kwaje na wo se hunam nyina hunu no wane wan what you say amen only one Jesus Christ that's right obi an say no so ona ya honam nyina ade aba kwaje beje honam nyina obi an say no so tabi ogosu akasa no na fa ni pa ba obi aba so bono
enti asema okai ana okatire nkofo akuakuo free bus wo mo na suni se wuri obi enti ayo wo frank of akuakuo akuakuo wo mo bani in bulk yes wo mo bani in bulk na akuakuo fo no ye betrem okay what you say amen nipa ba akofo ma akuakuo fo ba what you say aye ko ahodo ba se 3 eno mpie ho o dala ni ka tire nkofo akuakuo na ba wo de say ehurutiama mo mo ye ehurutiama hono bom kokko se munwane mfira bufu ele bana what you say mo ye ehurutiama asekene se wo mo tu Israel enso bonsam na yusu wo ehurutiama wo mo de bone bonsam kasa tire ma no wo mo tie na ne kasa wo mo nte what you say wo mo ye bonsam ma nti no so wo mo ye ehuritia wo mo ya wo ma ta semani ye wo mo ya wo ma wo say Satan na sambu bi no wo omo ya wo ma enti okatira won se mo ya ehuritia ma it is true ebi suma bosom Satan ebi bo jaman Satan ma ebi ya control ebi ya udifo Satan ma what I say kwasempa to se ehuritia ma wala se mo se munyo ni fra bufuhia omo ye anyansafo ko so mo se bufuhia na ba no diaram bi kura de o mfi dara fo de omo se ababa amra omo so aboa ya ho omo se hwe mai yes omo nimnya sa che what I say what can you Ghana ni se brother abufuo bi ba Yesu Kristo baba bu ni pattern wa se ma se jade o kire no how afa wi asa den na Yesu oba Yesu ba ko do bes what I say akoba ko se sofo oba Yesu ya ho ye twa no me shani din na ma hire me ka bi be preach crofrom a che ana me ka esi ho asem me ka wa saba gaba ba ku pajan sa sofo esi ne dia ya mfare ho obato ma obato ye esi no obato ye ye ni be twisu sa akosi sa kuru be di kuru so afa na me hwani din na me se brother sa no se ai me na me ka me kire o se esi ne ba ya hwe ho am si yo what you say a man trimo dabi say we complete by a friend say boase bidiem boase we complete ho ana me ka wi ho asem senye gama ba ko hwemi din no aba sofo wi ya haban na anya haban nam say haban wasana wu nim kontomire udi kontomire nam se be din kontomire no so wi nim okodi aye na ya wow ana me se moko no so na nyanya na bo wi nam se nyame na bo no so onim nyame bo no onim se nipa no ma obabodam nam se nyame bo sa haban no e wode haban ne ye na nye se nipa no because so fu jai obi onum wi bia woni blaze wow nam se sa enti nyame bo wi no wode agene bata ho yes wode agene ka ho se wonom anu anya sa agene o se so fu pa na sorry wo se wi nya da dia sam na aka ne sa no wala ka tira o abrofo di yanku fautiri na tiri miafu yesu anom ma yesu ehu se ye enu wo ye ho afu a wo so hye wa ni nyanse ekura no ye jimi ni breeze te me dama ni am ko na on conclude busa na sam dem busa sa brother we kusie wo e de nyanya me na boy enti nyame bo no ahuru se torrent mu mo aye we enye o se ya we enye so wabo afa no ogina ho dem se sabi ho ahuru se nam bi nya no sa so na ahaba bi nya binye afa me cause go sa so fu adwena kura wo so papa a wo ya masakra ma wo nam si yo sakra ma bi jone fre bu fushie ba no ho what ya say adia ba ko na woni se ya dia abu fushie ni ya hia ya hu bi ani ya kra ya me so radio abufuo mo ya kam yo ya so radio abufuo ya so Sodom and Gomorrah ya tam ya so radio abufuo omo so di omo dwane abufuhia no omo dwane omo so no atnase asua huru so radio bufu Sodom tai radio bufu omo dwane mo osre so what you say asase mo pai amini nipa 23,000 ni nyina ya de omo asua omo study huru sai radio bufu no what time edi so ye pamon apanishi nipa yes omo study ahuru so radio bufuhia
ama Judafoɔ kɔyɛ nkoɔ Babylon efi aduason wɔba kyerɛ sɛ asisi o eti wɔn te sɛ abufuo bi ba no wɔn nyinaa di mirika sɛ foforɔ sɛ pejaba so yɛ sɛ yɛsɛ deɛ oh masa yɛne ane yɛhyɛ Awurade abufuo yɛhyɛ Awurade abufuo yɛde yɛabrabɔ ɛhyɛ Awurade abufuo wote aseɛ yɛhyɛ no abufuo aberanteɛ gye sikaduro wɔko nipa onipa dasane ne mmoa ne dɛw mmoa ɔne kraman ɔfa kraman ewiase nipa hyɛ Nyame abufuo yɛwɔ deɛ Canada borɔfo mpanimfoɔ president in Canada yɛwɔ parliamentarians a wɔ Canada ɔhyɛ asɛm a ɔmu die ɔma pass out sɛ woyɛ nipa no apɛ sɛ ɔware aboa na wei akyekyere Nyame yerɛ wode aseɛ enti yɛnya mmaa no bi nso a yɛware kraman ɔkontu ɔno atam kraman no ahyɛ n'akyi so wɔmfa no yɛnya nipa no bi a wɔware aboa o ebi aware awɔwɔ Nyame abufuo o nneɛma a yɛyɛ nyinaa yɛ abufuhyɛ wɔn deɛ deɛ wɔn wuli sɛ Nyame afɔ abufuo wɔn so no yɛntoa se ma Nyame abufuo ma to yɛn I want to run nti John yɛrɛ te se wɔn na se mo sɛ mo nyame fira abufuhyia a ɛba no ɔyɛ aseɛ na yɛyɛ deɛ yɛgyina twɛn no barima fa barima to woka no sɛ obi a wɔ ne right Nyame de obi apama no Nyame ɔde obi apama no wɔn ka kyerɛ wo wɔn na ka kyerɛ wo sɛ Nyame de obi apama no yɛ kra Matthew chapter 6 ɔsɛ that will be done that will be done tí a sọ mi yẹ Awurade fo obi apama no sɛdeɛ wɔhunu no ɛna so owi ɔba ka kyerɛ Nyame sɛ wɔtaa mo nsoe wɔpɛ wate aseɛ ka kyerɛ Nyame sɛ Nyame menyi ma ne nwie wode me pama me mehyɛ wo a menkɔ wate aseɛ ewiase nyansafoɔ nso se obia nyɛ deɛ ɔpɛ nti obi aware n'akokɔ obi aware ne nantwie wate aseɛ barima ware barima ɔba ware baa so wɔyɛ te bɛ sɛ na se yɛhyɛ Nyame abufuo ababa wakɔhyɛ machine mu na wawora ne ho wawora ne ho obi te sɛ ayi afrɛ sɛ ɔma bɔ ahema wɔte ɛfrɛ atease o atease na ama bɔ ahema ateɛ na wɔne pictures bi wɔ hɔ wɔhwɛ ne colour na wohwɛ wɔbɛka sɛ miɛnti wɔ so ɔno mmerek woyare na ɛtoɔ no woagyea sɛ wonem yia sɛ nipa de ano mmerek wọ́n yà sẹ́ na ntúwẹ́ ní kura nù nufu suo ní gunu mu nù ọ̀tẹ̀ sẹ́ wọ́n yà sẹ́ wọ́n sẹ́ ní ọ̀hún wọ́n wúlò ní sẹ́yìn ẹ̀nà wọ́n jẹ́ bi gift ọ̀sẹ́yìn sọ́nsẹ́ gift ọ̀sẹ́yìn wọ́n sọ́fọ́ yìí o wọ́n ayé sẹ́ pẹ́kọ̀ nù wọ́n wúlò ní hu akọ́sí tẹ̀ sẹ́ twan wọ́n yà sẹ́ yẹ bu kọ́ mbanku nso. Obi te sɛ Nyame buafo no yɛran odwane afira bufuo no mbia Awurade timi yɛ ɛsɛ Nyame abufuo yɛkum nipa a ɛni kwase yɛku no yɛbɔ yɛ paa 20 million 30 million yɛsɛ kɔkum nipa poison sisi a yɛsɛ Nyame abufuo sɛ na wonam Ghana ha wonam Ghana ɛkɔ ho a akɔnfo sambod adonsifoɔ sambod malamfoɔ sambod yɛma sikaduro wode aseɛ yɛhyɛ Nyame abufuo ɛnyɛ yɛ ketewa ɛnɛ ɔma no agye atom because of prostitution sɛ maba wɔmmɔ dwaman wɔmagye lances ɛmmɔ dwaman all the political leaders and the chiefs ɔmagye atom na nano mu mmɔdwa ɛnka ho asɛm da mepɛkyɛ woatema asɛm no ase na nanom mmɔdwa nka ho asɛm da ti asɛm no ye ɔmo sɛ ɛyɛ adwuma yɛhyɛ Nyame abufuo ti asɛm no ye yɛdeɛ abufuo no
yɛde yɛhyɛ nyame nti asɛm no ye nti ama nyame ani abere yɛma nani ayɛ sɛ samo nti asɛm no ye nti bɔne a wɔba no wɔba no te sɛ gyata a wɔabɔ dam wɔfa bufuo a ɛkyɛ Sodom and Gomorrah abufuo wɔfa bufuo a kyɛ Noah time abufuo meka kyerɛ wo ɛne ane yɛhyɛre abufuo hwɛ corruption korɔno branch tutuo no akɔgyina kwan mu na wakum kaa no mu nnipa nyinaa sɛ yɛaseɛ na wafa sika ɔde nnipa kra asesere sika ɔbɔtua no wafa ɔhyɛwa na ɔde sika waw na wagyew sika ɛsɛ wodifoɔ ana wuru ɔman wohyɛ Ghana paa ho ɛnema ɛkɔ so system no mu a airtime asɔfoɔ yɛ wodifoɔ wɔtumi bɔ paa sɛ monko no ntwe no mɔgya mmara me yɛtumi yere wɔ bi ne atwe ne ho mɔgya nyinaa adeɛ nti ne wawu ne afrɛ no abusuafoɔ sɛ mo nipa no amade no bɛto ha no wawu ɛso ɔkɔɔ so ɔkɔgye ayarehyɛ wo ade adefoɔ no yɛ wɔsoɔ hyɛ nyame abufuo deɛ Awurade nkaeɛ yɛ so aka yɛnwane yɛdeɛ de yɛnwane yɛtom gya yɛhwiehwie petro gu so wate aseɛ bepɛ sɛ Ghanafoɔ aterɛ se na ɔmo dwene Israelfoɔ no wɔte sɛ nyame abuafo no de aram enti John na wɔgye se nkurikyia ma wɔn na se mo sɛ monwane mfra bufuo a ɛba nom wɔn na abɛka kyerɛ mo mema obiara fie ɛyɛ Ghanafoɔ deɛ mode mirika a moba nkurikyia ma yi what is it? Ibushao hwɛ adwene kura wo hwɛ suban kura wo masa mehwɛ nneɔma ɛkɔ so a na mekra awerɛ ho yɛkɔto ntɔ ɛkɔt ebi John Freemason ebi gye Illuminati ebi yɛ lodge what is it? Ebi fresh scent brotherhood and other secret societies the real woman catch one say ni nyina me Christosome ya baako papa what you say no man catch one say ni nyina me Christosome ya baako obia de obia pa no ye e senya me abufuo woto a no hene bia sɔre ya ma twene obi dina sase what you say come ya ho me nya bosom na dem awo nyame mom okay e mo ja wo mu anya bosom na dem awo yɛtumi stɔpɔ ma Kristofoɔ ma twene ada yɛhyɛ fa ma yɛbɔ sɔm ɔmotumi bɔgula sɔɔ dɛm ɛkɔ sɛ nneɔma kɔbura sɔrefoɔ no ɛwɔ hɔ na ada nti a yɛka sɛ ma mommɔ twene no mabɔ ada sɛ if you go to Accra sɛ na gamankyɛ no mo yɛ sɛ na hemfoɔ gu nkran ɛyɛ o ɛsoma nkwasiafoɔ bi yɛnenam nsɔ dɛm masa you can't destroy the word of God monsa no nso there is accountability nyame ampagya wo sɛ bɛde hene no sɔre tia no Awurade de animonyam no hyɛ wo sɔre tie nyame ne yɛ nyinaa wɔyɛ biaa wate asɛ ogu nsɛ frɛ saman sɛ wɔmpɛ sɛ nyame kora bɛdi n'akyi no wɔne nyame ne link nti nsɛm a nnipa awu korɔ no ɔmoma gyina n'akyi na abosom a ɛwɔ kuro no mu ɛmɛgyina n'akyi wate aseɛ wɔde ka de kyerɛ soro kyɛde ampɔ kwame wonsani asase yɛ mpo nyinamoa wonsani ɔmanam nsamanfoɔ mo nsani ɛhwɛ nsama nyame yɛhwɛ asase de aka ho yɛfrɛ nsamanfoɔ ne abosomfoɔ sɛ ɔmo ne nyame mɛto nsane di what you say? Wonya wo Ghana wo we na na anka sɛ nyame gibewe na ensɛmom na ade ma nyame nyame na ade ma nyame so amoro wo so abo oba wabu wo so ahemfo ama na bo wo so oba na ni bre so oba na bufusia so munya ye no mo mo so bo so na munya ma dwen sam no wo so so ni ne bato ye so na bufuo bia de ne yo hye bufuo bia bewura bia obi edi dwuma obi e bibia ne ne yo de share Awurade abufuo o petumidie ndia ne mpaye
Osuya no say di 2 minutes be ko tie nyame. What you say? Asamba ya kan o. Mpa de. Me se John what is asem we. Amra Ewrade bia me tire me afa na me tempa so. De koso a. Na me je hodin. De koso a no. De koso a. What you say? Ye shanya me abufuo. Amaba what the address me jamamo. Jamai. Shesuban. E no be shayon gan e bowe kura no. Odidi nyame atem. Se nyame bowe na ode ma no nye. Ono so nyadaje akosto akopa rubber. No the super glue akeka. No the aketaros. Ono so odidi nyame atem. Yes. Na mi atete wanyadaje akoto bi na no so ada hom ye the glue. Akeka na mi atete na ye dia fam so aman. No so atem didie. What I say? O reality no so why na di ope. Akase nyame se wan ya de kura. Na ka so ye man what ten bedu misisi achi. Na wo pa chiro. Na so wo ba, me mu sa wo ba. Na firi ni tirim be firi na ase nyina ye nwia enunu mu a. Onkoto no ntwe. Ka okura be dwane wo. Wo be dwane. Wo ba wo. Na firi ni won so ban de nyame atem. Indirect way. That's right. He tried to insult God. Good. Ya wo siasiem. The real asa katem said you chiri de ba yawo. Hey. Okay. Nim abufu a fancy city because you mum. The real asa katem nyame se de wo chiri kura no de ba yawo. Okay. O se ban se barema de. Barema so fra matam. Let me see. No bia o ye sade no ya Awurade Nyankopɔ achiwade. O se ye machiwade o. Membo video. O se aye wo chiri kura de ba kan. So ade ade kan nyame na nyame wuya nkiyaku no. Papa, okay. So there is. What is it? And the person nyame abufuo. The son abufuo. Nyame jo. Yes. Nyame ahobrahye. Yes. What is it? Nyame wodo. And so the person abufuo sa ma fa dia. Was say dia makasa. Enough is enough. The maya could endorse. The person baba wa hutie me. She say abrofu. Omo so omo nufu nyame de ma omo hwehwa. Omo de nti sese omo kope no fukase nyina shabufu be na bi so ho a wo fama ni bia wo se mabre awose me ye oba na ba ma fame no so akọ hospital ni atu ne ba ma ni ade sabi no shuam ni yi ni shuam aba no ni ade ati nwoma na draw ba to na kure what you say ni aye nufu ama no se koma ba ma mfa wo mu nyina se nyame abufu anyama ya nyina no ehya nkopo abufuo Ghana fo be so ni mu a me katrao all over the world anyama ya China fo the so abosom the Indians what you say the South Africa when kwasi aseboa akoso South Africa fornication and killing you come the person mua what you say kwasi asema bosonsom hwe de akoso South Africa hwe de akoso Cote d'Ivoire hwe de akoso Nigeria Benin and the Ghana ni bia padu anu adu Togo ni Benin that's right ahona mokoje no Togo what you say and Nigeria for et we free Nigeria bagana bete gang no mo ya kromfo oba bete gang no omo di tiaba e wi aseni ball ye shenya me abufuo anu ose ntem ne mo dawuru sabufuo me se de amen no oba wo na ho jamaso anyansafo nyina yie ni manufo nyina yie what say ye shenya me abufuo do to aso kai verse 8 osina fe mo nso abai fata adwen sachela what aso no kai oso wana simu se munyane fe bufuhia eba no na fe mo na se mo abadia mo nso abai fata de bai adwen sachela won se ye de yi ye dwani aba so dem nso adwen sakra ba ye nso yo ye dwani aba so dem wo mu dwani ko ha wo ko so abai fata adwen sakra be ye dwani aba so re nso ye boa e camouflage la bona obi anka obra dada osuba dada ototena no wori obegura so dem anu asa ba pikisu esu ni bi Canada ho de woni pa mobo what you say what you so dem na ko do obeyere bibili o what you so dem no atempra wadanum o bibili what you so dem no akalabule bibili masa me katrawo no azan me katrawo bibili bibili te asemo o sakla mo dio o so nda ko pa hini aban ade ba ko ma sari ara woni se nyame o temi ya de bi wo ho
otime ya de bi ogire ho a ntiase yes aduma me yanke was intellectuals kings ahemfo like bodwa no maka na so the sign de nyansan ani sa ho de ni o de hintawo good ani wo ya tia nkoko ankwasiafo wo ma ya ni di wo ma ya mu won what I say de be ya wo bapo no nyi watu jem ani na asem say de be ya wo bapo no nyi watu jem and obi wi university asori ya country wo onko o de yedai o hwe wa asori da akura te bia no da ba so what I say wo university no wo so any powerful nti say me ko say we amana say o ma o hu say wa chame sa no mo fa no oba dan ne ko otabe wanko otabe Dr. Roms Miss of Ramford what I say wanko ho obeko o de say lighthouse and I say don't come that's right opa bia ya brofo nko because o school ani wo what am I saying enso bia wa kotrem ho yansa ebi kura na yansa manfo asafo ebi no kotrem no akobun samjem omo mpa ya musawrade asafo ba na mura mu amanya dan ko no ampani mfo no so trasia o be say asori am che no de omo so esem no asori am che no de mi go bi da why church omo ni why was asin so church one to church as well omo anga so omo ni ma de sa the only one church that is Christ amen the only one church that is Christ so baby obenya sympathy yetime bie market ketua bi yes na market kase ho na baby e bie na nchen no ho ne omefo ambao ane ko de opa bia wonya ho tese ho ne esanti no eni kwa so ko ho ana boko be party bo market kesi yetime bie school fufuro she na school dada ho what you say na school fufuro na teachers na kira de mo bebere enti na ni kwa so de oba ko ho ana bebere yi o mafiri you need to think dwene de ye boa ho Adia babua ya wade nsakra o amen but the time say me hwehwe baby a menya dan kwa baby a menya nyame asabatie baby a metimi apa me ho achi baby a metimi asom gidiam asom nyame watere ni mu dwane fra bufuo o so dwane jo kra nkwa ye kure run for your life hwe nteme de me pod ya mani gire ho aso ka asa bomode na ye okra nkwa je ho adwuma wow anya sori no okra nkwa je kana no na me hwe Yesu bana oba no a me yam sheme papa me ba ya toso me yadu no onsre passion bufuo ache passion obi a watu ne takrama ade sekra takrama amen no o de sekan ay takrama no so no hacha amen woni se edale no no ba bi atwa ene janna me ho ene watu ne ni kosia to ho na ni kosia no ade ba bo brasa asisu mfia biasa no watutu atoagu ene odi jasrama osoro di o na sasi su di odi jasrama ye niwa na odi ahihye nani enti nani ne dari pie nani kosia no e dari pie ene kro tmehye ene odi ne nan enso ahyefu no mu sa ene adoko what you say abrantia the person can be kire or changing the body or changing the face or changing the glory or changing atade oba na atade ehye no ye decent atade ehye no ne emoja bi anim ni bu afu to the point to say what na atade ehye no na hye mojam hwe wa ai odi anu moja what you say ni bu afu to the point to say what na atade ehye no anu mojam na we di abufuo na che review ana odi ahye ana wa ready akasa bofo no babo totrobantunum aka last prophet me say akasa so bofo no bobom papa wenye boma say abodi nyina awe ya sutie abodi nyina o so hata oi wa we na sutie last trumpet asase so awe na so apo awe na so antoteboa ewiem no ma obi nsum muwa obi awe na so na nipa so dia so brache nipa dia ya so brache onfa nipa mfa hwe ho what I say me dia me come say abranche subana wom no you need to change you need to take Jesus Christ run for your life don't disturb your soul say you no for okra nkoto amaniem amen ababawa ya jeje so hoye for what hypocrites na no awie na abehunu
Odi amafia fo nka say yes bema we watu ne die no de no ho fa pa we na watu bema papa yes na de odi wo mo ba die nchanga bema tiko bi ana no de no obrofo su kai we de o bosi o bema wo bosi ye joso na ma trim nye ode na hwehwe nkwaje ye bema bakope the friend Christ amen we am say ma so na hwe na ma hu ni so o say yo arodi say ye Mrs. Manshaw so akama baba say kadima ya ne Mishaya super na mani ati se me fotantai no be sele asem ya so wi amame ati say wo po bia yo adwuma akache fo ho anyansa fo ho nimdia fo ho na me kwasampani amete manhwea abusuam kra to matene ate krache bra na kagana ha na no na meka me senka me manya adwuma e kadimum what are we university kra na tifie yes tigade what you say that's right man ka me manya adwuma e ding so na me hwa me di no so da bi krache wow me ma so fast market ya was meti aka amen don't worry me obi adwuma me sisi no me do akatua be ma wo na mu akatua wate na sa ma otna be pa amen jama so amen amen nya nipa me sisi nipa na dia me mu akopansa adwuma we wo ba ye to the end no end na me se dash no se ko wo do awko kan se katri nipa so on sakra wow kasa so on sakra no so ni aben fa no nko akọ amen na katri am se enche yesu beba ote ko kan no nko na me se dash ntena ma na no adwuma na ye dabia me ka I want to praise God but the government na ma adwuma wo na ko fado me na mama na konya tra so wani o mama adwuma wo me tibi yina di that's it o si adwuma ya betimi yina na ko fado adu simple da komo am bisira tra konya so no ya de am o ma adwuma ye o me di wo fie timi pam wo na mama ya pam ni ya pam no ya mama konya tra so a wanya de pam ya pam no ya na me sa ta ni di ayire oko ya watene ntabio mama kura ye na bisa wa tama sa na se entina na kufa do de ye ne ma na dwuma ye obi enta hayi me ma dwuma ni yi enye nipa e Awurade na de ama me ti se me di wo samwa o na be yi me ono nko a ento ba dwuma wo tie me srawo hwe hwe brabo ye sakra wajuo sakra baba wa sakra branche hwe Jesus Christ ya ba no so ofabufuo osani ma bade a monso aba fata dia ban adwen sakra ankasa monso sikaba ankasa samu abade a monso ntutusuo dudu aba I saw them kind of preaching what I say samu abade a monso ahode aba dabi yaba ose waba so adwen sakra aba fata adwen sakra ankasa so adwamamu aba dabi wansa su akohwibira efi wankanche wase so no so abufuo so nsawe wase so aba fata de aba adwen sakra ye nko ani hia no enti buso abufuo atumi enti ya aba ne bia nsawe ya hwie aye aba ne bia wo ya karabule look at yourself wo yere kura wo zano wo mpra wo yere chi wo no aba fofo so aba wo so ye setra aba John about to say, some abadia, most to a baffatari abai. When you are some was a soft worker, Sharema. And no one near Yasumam. When you are for to someone, I was said the truth, your Cassatian Sharema. So some more Basharene dear, and your most to a baffatari abai against Sakra. No one near Yasumam. When should dear? One save is forever safe. When you buy someone on quad, you won't quack. We are crushing it. So for the other Cassabi, I must say, we are crushing it. See your fundamental. One save is forever safe. When you what's it? No back you be. No, I didn't do that as one pamel. What do you want to Cassatana one farm? What does it in it? What's it? And I'm here safari. I won't go grab a few homes. What if I never be a grow? Let us show them the crying out what they to show them the Brahman for. Joe to us on a time and I so cry. Then some for about 10 minutes in so. What's it?
na fe mo so abefata no se na mu mfra se nka na mu se yen agya ne Abraham what you say so nka mu say ya Pentecost for nka na mu ya papa ne makio what you say yes for Ghana apostolic ya sere no mo beti on bompa meja tifiri so ba he azaman gasi ya what you say we are not this ni John Wesley ba me no so kan mu show ye asore ni Kristo ni what you say wow so bad you dance say you are not a Christian on so de bibi na ho ho wow so bad babrabo won ye di dance say won ye Kristo ni and so one kasa so say tu ho say ni Kristo ni susu kan mu o so susu kan mu ya susu tu ho say me come Roman Father Basfo we na bo masio Father Tade e na bo masio ento dian obi dia John the Baptist ne bo na sunsu wo hye that's right what you say John the Baptist ne bo ni pa bi asu anso wo kojam sa somebody susu kan mu family Roman ni ya de Maria konkron na nyai sanwe Roman for cathedral for nsanwe asafo mpanimfo Anza Pentecost for bribe Pentecost for they are chasing money deaconesses any elders Maba will Jamaica Assemblies of God obi skate or de kwa soria obi say ya bone pa so nko tia mamfo nhwefo ene hu say banfo okay show bi ode ko ya banfo onimu a o banfo den kan che onya nyama honhom na tum ehye na ode ko dan ne ho agese wa nso etia otum nyina gu abonten onan kokom nyina na gu ho no ata se ko gira sori do anim akoya worship hwe utire ho technicals three we be sia bagiri wo move wo yellow wo what I say, who the way could just for them? Just about the show. We suffer on cat. Because you suffer on so I done that. Or come I want to me. What can we say? So for when you shot here, now you're watching me. That's Miss One America. 89.5. Miss So beyond I'm just with you, so I make us know. You can kill me today. What to me a coming up? What tell me pass for that's why. O masem na ye so for yes to see me and so go come honam we to be sour crack the so you come honam ni sour crack adu akra ne koto ama ne hunu kurom that is Christ ona ne hu ohun be catch am and I said yes for we preach no obi de no be kokoto wo kwasia me said do atam kra ma ade akokoto ntam obi so nkra ne ko bu me me kemba bi na urade she me kasa asema me catch kwasia se o me san kantrao wasi mi fadi akwasiya se no kwasiya ma no woni yoyi me na try da bi na o try so dem a we suffer we money conscious yes can ni bre aso ma ya we bo sorry kro no we suffer kwasiya no ka kire wa why so the sobolo adan ni say yesu moja so obi meto ti o ye kwasiya na ye die why so the second kotokuro e ko jira so dem so obi 5 million na fa kunu tamfo we kwasiya na we nyansani na dia me. Oh my God. What you say? Many a 10 million. Abana 10 million. Jaho. Waja 5. Ah, 10. What can I say? Mura wa yam pa bono se me kwase wia. Di obeye me ni no ama photograph on no video. Ono so Jimmy. Who bia ka no abubu fa so say photo ni kwa. Oni aja ma tumi nyam jumam. Oba tumi ama me ma wiania. Me tumi na sere. Me tumi na sere. Di pampano grow. What I say? Already small se kwa sampo, o ka se kwa tone. Di pe obi afa bufu ko mokwa ya na. What I say? Enta na so ba o. Ponto ko fo sakra wa ma dweme. Yo. Di pasem de. Nwa pa. Nipa. Sika FM. Mental biao. Pasem nwa. E kala kora. So you D4. Now no yiri nua ada. O D4. The so fro D4 sisi ya. You D4. Wa wo yiri nua o fa. Ye kan wo so nyai. Wo yare ya kodai. Ayare sabia. Aho ne kosi. No ma dan for D4 bi na be yi watan. Wo se me to na mu di bone sa. Wo sa from hu nyankopon krofo. Mo ne D4 kase am wo komase. A sit down. What you say? Was sit down
adankafuo anya boni o but na ne gan na ko na ka mu fofena no wakam say and so every secret now that is a video. Maybe video, maybe D4. But the new man who is clear. Yeah, but you be under the enemy. I don't have a young Kukoma and I do a radian. What I say? We shut this for you and Ghana. What are we do for? You be a prayer camp, Mama Daho. Kwani Agiro, the actual Moja. I didn't know. Kwani Agiro. Oh, how do you feel? Bush answer, Modesha, I'm going to buy the world. I really could cry woman. How I do cry. Nobody is rich was. And I've been shot at a Virgin Club. Virgin Club. What I say? Virgin Club. I'm about one Virgin Munkwani at my club. The way I didn't done it actually. I said, I saw your Virgin, dear young woman, heaven. I don't, the person, and not gun of one. And you know, send a meal before. A before back. A Cronfonia with before, a Jama a before more Ghana. Monsacra Mogio, Monsacra Mogio, Yasu Christo back, or the Joe Biani Osuka. I am Yasajo, a Brenoko. What do you find such an attack on Monday? You're a trust. You could see Fiada. You go on, rather not Cassie. When you're that young work out was me, you are. Until Yoshubaba. Me was a me pompo. Casamili. What the Ghana higher connection? German for Sika, Nadia Ghana. German for Sika, Nadia Ghana. Oh, Nipa, yes, Bonnie and Chrissy. Or Bias the conscious here, Dubona. Yes. And no rush for him. What is that I say? I saw to some after this. Pentecost. Assemblies of God. CSC. Omo electoral commissions. I say, Papa, I just electoral commission. Omo declare. That's right. A twaba. What I said, they can cry to who but no Tieska factory. You Tieska. Wow, show a numinous, me must come on to Amamia. That's a me, I'm a mouse, where a reader be. And Paul. Twaba. The person on a pie, but I'm a foot on a samusha. Said yes, you sing them before all. Ghana had your dangerous hole. Ghana, you sing a hill for shot, a soft for shot, do for shot. You sing them before. Send it before. I'm a see. So, what you know? Amen. Oh, privilege. So, to me, Sakra. What the hell, one young say? Hebrukutu. What I say, Obibini, Hebrukutu. What I say, Patenka. Shadonko, Quacotin. What a moment trust in a motion. A young sir. No, I can't say a drew. Nako Hono. It will be a 47%. You could say, money, Pano, no one say. What I said, I can't say, I may blow man. You destroy the nation. Mama said, my young son, woman, Numbi. I didn't want to know. Oh, man, about no more. I don't know you draw now, Manumbi. My draw baby. Oh, man, about no. What I said? I don't know, Numbi. No one can say Numbi. I know you're most running command Numbi, no man. What I said, make I miss her. Men are not one rule. Didono. And a papa. And some other teacher was no. One man fat blossom to you said that. Body. And a papa of flower. Or say your cap. Woman, I do. Dudo. No, the Mokoko and Tonko. But I could not put mama. Say, I want no man won't fear. Also, no. One we was a body train the crime and the which you show we have few minutes. What's what we on this one, Cody? I say, you told me Mubiano. What I say? Woman, Obanum. A yen to the name of Munina. And you know, more for us, Margareta. A yen to Mubiano. Because Papa di Mumu Coton or the Papa Brome. I don't quite know who to and the same Yaripa.
sa ko se we ya funu ya ne ya ne tiri ya ne ya nya bi da dudu na ya adwuma no no anopa bia ba no wo ko dan so ano ya duro what I say enso mama dia mo se ya duro enso mama no bi what I say ama fo abu no ne ya buru ne egu abonten wo ko ka ma se ni kwa se ya ka the young boys some fun I what I say ne buru ma jiska sports stadium ona was sports stadium be out se ska na gene so che ball kora de what I say but you say nyame abufuo se nyame abode na nipa boy atumpo se yese no enipa ni se kan ya anyankofa eno mo se de nyame abobi e be se no that's the mindset bia be se afan dem bibia ndi se atwe preko hunsia ya twe nipa hunsia ne de wo preko e de guru humbum na preko na nyinse nipa preko ye de go krama humbum na krama na nyinse krama nipa what I say akase kosia na me hunu style o me de be ye ko mama akokọ hwane nipa akokọ ai what I say me so no ba be sha na me kra we ho ade aye no wi ase nyina hye nyame abufuo hye nyame abufuo abrante me samo jana na jo kra wate hye urade na pai for kuma nyina no kra no adwe nyina ma urade nya se dia metawo wo so ni abai enche na do baba na nya ba urade yesu won hira onye okese amen